Aha mi gyina Bonkwaso #1 primary school. Aha na ayɛ school a didwanso ne asekantia na asuogya nkwadaa no wɔn ba. Sɛ school dan yɛwura Opemsuo Seetu abɛbio na ebesi dan de ma kuro no. Na yɛhwɛ sɛ nkwadaa a etwa akwansini bɛyɛ 9 ne mmiɛnsa ba school wɔ ha no. Sɛdeɛ wɔn nwomasua esi tie nti yɛnyɛ kyerɛkyerɛni baako a yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Maame nkɔ ne nkyɛn na yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Nua ɛmɔ adwuma. Mipatcho me joso. Bibi abɔkɔ deɛ. Mipatcho nyamia dawro. Ɔdaroma yɛnhwɛ Bonkwaso primary school. Nkwadaa bebree ne firi nkuraaseɛ ba. Nkwadaa a wɔn firi nkuraaseɛ ba ha school no. Yɛ ana wɔn adesua te sɛ. Nukuri ni nyamia ni nkwadaa no apart from say wɔn biba school ase nkwadaa wɔn obre. Me de matena pom ha kyɛ kakra. Makyerɛ de was kentia na maba mfie aduonu ni akyiri. Na nkwadaa no mu twa kwan ba no wɔn bre. Ɛno ma wɔn adesua no ɛkɔ bebrebe. Emu dodo sɛ wuyi nipa du gyina hɔ a bia be mmienu pɛ ɛna wɔn de mbɔ no tumi kɔ nkan. Sɛ obeduru a na wabrɛ. Etobere bi nso na wɔtwe no kora waba mmienu pɛ. Ɛno ɛma wɔn adesua no ɛnkɔ nkan kɛse koraa. Sɛdeɛ woka sɛ obeduru ha na wabrɛ na wɔtwe sɛ yɛkɔ num no na waba mpire no. Ɛdeɛ nti na ɛma ne ba saa. Nkora no bi susa. Ɛno nti no otwa kwansini bebrebe saa na enukure ne ya na brewu. Emre bi yeye PTA meeting. Bere to asoja mpanimfo nim sɛ nka wɔn pɛ abobo ya. A kedua bi si wɔn. Na wɔn pɔn akɔma bɛ fɔm ne nso anya adwuma. Nkora no bebrebe susa. Ɛna nsuo to se nso a enukure ni panyini kora wofa kwa no so ayɛ dene. De bɛ dene sɛ nkora no bitumi aba school. Ɛna no pɛ nsuo toy. Wo bɛ hwɛ ya attendance ya na awɛ wo. Wɔn ntimi mba. Di sɛ ka wɔn nso betumi anya wɔn nkora no entity no school no bi wɔ hɔ no ma ama aban de atichafo akɔwa yiri sɛ ka bɛboa nkora no wɔn Hausiafo awrehosɛm sɛdeɛ kyerɛkyerɛfoɔ ɛka no enti sɛ wohwɛ nkora no a efiri kurom nketewa mu ba ha no na wode toto wɔn mu ti kurom ha ya ankasa adesua ho a ɛte sɛn sɛ dodoɔ na deɛ ya na wɔn wɔ ha no adesua no kɔ nkan sɛ ɔno deɛ 5/5 no obenya ne nyina ha 5 days ni na emu de ofiri ɛkɔ atentene ba no ɛne sɛ adesua yɛsua yɛ bebree antimi amesua bi isan sɛ nsua tɔ wantimi amba nti ɛba sa wɔde wɔn toto hafo no ho a na yɛ sɛ ntimi nyɛ yie koraa mu kakraa bi ne ya na ɛkɔ bi so no mutumi ɛbɔ wɔn ho mɔden na dodoɔ na ya na nkɔ yi kyekye ne wadaroma wodin Buadi Alex. Mr. Buadi Alex ɛkyerɛ adeɛ ɛwɔ Bonkwaso primary school Bonkwaso Penny primary school sɛdeɛ wɔka no ɛpom ha no wakyerɛ adeɛ ɛbɛboro mfie aduonu enti deɛ wɔkan onim paa na ɔde atu dwa sɛ wode nkwadaa etwa kwan ɛba school ha ɛne wɔn mu te ha no ɛnwomasua so ho a wotum sɛ wɔn mu wɔ ha no ɛnwomasua ɛkɔ nkan paa school yi sɛdeɛ yɛwura esisi no ɛne sɛdeɛ osi yɛ no osi school dan no kama office ka ho toilet ka ho teachers bungalow ka ho library ka ho nanso wohwɛ dan no a sabe ayɛ awerɛho yɛne committeefoɔ a ɛwɔ kurom ha nso bɛtwetwe nkɔmmɔ na deɛ nti a ayɛ sei no wɔn mu akyerɛ yɛ mu egu so a yɛtwetwe nkɔmmɔ fa Bonkwaso Penny primary school no ɛtwe sɛ school dan otumfoɔ the second foundation ɛna esi ne fɛfɛɛfɛ adankora nsia office ɛka ho library ɛka ho teachers quarters ɛka ho agyananbea fɛfɛɛfɛ ɛka ho nanso ɛbɛto ne ha ɛdan 7 ayɛ basaa ɛne sa yɛne kuro mpanimfoɔ baako ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na sɛdeɛ nti a ama na ayɛ sei no wahyɛ mu ɔpanin Opemsuo TV so nie yɛma ha ya ɛgya ɔpanin wokae afe a ɛdan wei ɛba kuro yi mu mpakyɛw saa tam deɛ na menni kurom ha but na mewɔ ne nkurase no akyɛ kakra pii sɛ wokae sɛdeɛ no mepɛ sɛ wohu sɛ wokae ɛberɛ a yɛyɛɛyɛ sɛdeɛ ne siteɛ na ade toto ne deɛ ho a ɛno na mpɛ sɛ mehu yo tama yɛna na ɔte kɔkɔɔ so bɛyɛ yɛn deɛ na ɛyɛ kama na ɛyɛ anigye paa sɛ wabɛyɛ saa deɛ wɔ ama yɛ nti na ɛyɛ fɛ paa but yɛhwɛ nnɛ no a dan no mu atutututu
ɛho mpoma ne ɛmu pono no nyinaa no asɛe ne saa asɛsi deɛ nyame sɛ yɛnka nakorɛ ɛni anigye koraa ɛma yɛ yo medin di mmana Moses meyɛ electoral area committee chairman ɛwɔ Bonkwaso No. 1 ne ne pɛtɛm. meda ase na kyerɛ sɛ kuro yi mu woka bi a ɛwom sɛdeɛ ayɛ yi motwɛn sɛ yɛwura ɛsan bɛba bɛsiesie anaasɛ ɛdeɛ nti ɛna agyapadeɛ a ɛte sɛ yie mo nsa aka na mmom moto no agyegye mu sa Yo papa meda ase yɛnto no agyegye mu adwuma na aboro yɛ so adwuma na aboro yɛ so mfa no sɛ mbaeɛ me 2 years mu a nie yɛbaeɛ maame ne ɔmo ni weighing center nti yɛma yɛni kɔ weighing center no so yɛwie JHS foɔ nso sɛ ɔmo pɛ ICT center mene wanabu ne nana ne mpanimfoɔ so ma yɛahoɔden yɛ dɛ ɛkɔ hɔ na kyerɛ sɛ yɛmfa no sɛ yɛnsa na agyene ka yɛmpɛ ne se nti sɛ atiefoɔ tie na nana ɔte kɔkɔɔ so ne ɔmo awie sukuu ha ɛwɔ amanane ne ɔmo anya dibrɛ etie Bonkwasofoɔ a yɛbɛhia mo mboa sɛ mbɛboa yɛ na adeɛ a yɛn nana ɔtumfoɔ de bɛkyɛɛ yɛ no yɛnsiesie mu. sɛdeɛ woka ne na kyerɛ sɛ adwene no nya maa ha firi sɛ biribi foforɔ wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ moyɛ ɛno nti adwene no ɛnya maa ha sesei mpoma atutu ɛdan no mu atutu ɛpono atutu adesua te sɛn Yo meda ase adesua deɛ ɛnam sɛ dan no mu nni anigyeɛ no nti no ama yɛ nkwala no ɛtɔ da koraa no a obi firi baabi bɛduru koraa na ɔse fa m kɔkyerɛ wo sukuu mu a na nkwala no mpɛ sɛ ɔde no bɛyɛ dɛ ɔde no bɛkɔ yɛahoɔden na ɛso anyɛ sɛ yɛadwen wɔ so na ahoɔden a yɛde bɛyɛ no ɛna aboro yɛ so yɛyɛ kuafoɔ kokoo no nya ntwom a ɛde yɛbɛdi koraa no ɛyɛ yɛ dene nti ɛno nti na ama mo abɛhunu deɛ mo ahone sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛsika so yɛ a kɛyɛ koraa kɛyɛ ma sɛdeɛ ɛna na ɔtomfoɔ abɛgya agyapadeɛ na kɛyɛ bɛsɛɛ no agu n'anim ase mo adawuruma nyɛ sɛ yɛyi yɛ adwene na afiri so yɛahoɔden na ɛso a yɛsika sam so a sɛdeɛ woka yi wo ne w'assembly member mo nyinaa mo ani ɛwɔ so kama na abɛn mo mpanimfoɔ MP ɛwɔ ha DCE ɛwɔ ha wɔn nso mabɔ wɔn amaneɛ ama wɔn abɛhwɛ sɛdeɛ yɛwura agyapadeɛ a wɔde ama mo yi ɛsi ayɛ ni. yo papa m da ase megye di sɛ ɛnkyɛe sɛ May no mu mframa kɛseɛ bi baa ɛbɛpaa dan so ne JHS so ɛma DC ne ne mpanimfoɔ to anammɔ yɛ dɛ ɛbaa ɛbɛhwɛ dan no a na apa so no mmerɛ a ɔmo baeɛ no deɛ na yɛn kuro no mu ne wanabu ne nananom ne yɛn mpanimfoɔ yɛ brɔda ayɛ ka aka yɛn ho abɔ mu a yɛatɔ nkyɛnse a ɛde tuatua biribi a na apa no ama ɔmo nso bɛsɔ ɔmo bi ama ɔmo hono deɛ ɛrekɔ ama yɛka ho asɛm yɛ dɛ akyerɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo kɔ aba kɔpem nda a yɛne mu kasa yi ɔmo nya nka hwee nkyerɛ yɛ abusuafoɔ ɛdan yi a yɛhunu yi sɛdeɛ mɛdi kan aka no yɛwura Opemsuo sɛ etu abibio ɛnam otumfoɔ the second foundation otumfoɔ sɛ etutu the second foundation so ɛna obesi ɛdan adankora nsia office wom library wom akyerɛkyerɛfoɔ baabi a akyerɛkyerɛfoɔ bɛda ɛwom agyananbea asukuufoɔ deɛ ɛna nkwadaa deɛ ɛwom na deɛ mɛka no sɛ kuro no nya agyapadeɛ nanso wɔn antumi ammɔ ho ban ama ɛdan no ɛsɛe a ne sa deɛ wɔn hia ɛyɛ surumenti ɛne anwea ne aboɔ kakra a wɔn de bɛsiesie megye di sɛ penti koraa no firi sɛ yɛ penti ho ɛhyɛse a yɛ penti ho no penti ɛnka ho biom enti adɔfoɔ ne yɛahwɛfoɔ a ɛhwɛ yɛn madam roma mmoa bi wɔ hɔ a yɛmmra nneɛma bu akuri nnua yɛkɔ ɛde adesrɛdeɛ na ade to yɛahwɛfoɔ anim yo mbɛsrɛ ahwɛfoɔ ne yɛn mpanimfoɔ nyinaa so yɛsrɛ wɔ mu ɔmo bɛboa yɛ na Bonkwaso sɛdeɛ mde kɛkɛ yɛ kuayɔ kokoo no nya nkɔ a bibie ni hɔ nti ɔmo a Onyankopɔn ayɛ ɔmo adom a ɔmo wɔ amanane a na ɔmo anya abɛn adwuma no ɔmo nte ɔmo ani mbɛhwɛ ne nsiesie yɛyɛ kurom ɛyɛ kurom nyɛ obi deɛ nti yɛsrɛ aboafoɔ ne nananom ne Ghana mpanimfoɔ a ɔmo nyinaa hwɛ yɛ yɛda ase ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɛdeɛ yɛaka no wei deɛ kuro no ɛnya akyɛdeɛ nanso Broni sɛ maintenance culture sɛ yɛbɛbɔ ho ban ama no agyina yie nti ɛnɛnɛ ayɛ sei
nti adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ madama ɛnhwɛ yi na yɛmɛsiesie